Marko asɛmpa tidu. Na ɔsɔle firi hɔ ba Yudea fam ne Yordan agya no ho. Na nkurɔfoɔ akuakuo boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn bio. Na sɛdeɛ wɔyɛ daa no, wɔkyerɛkyerɛ wɔn bio. Na Farisifoɔ no ba bebisaa no sɛ, ɔbarima wɔ ho kwan sɛ ogyaa ne yere anaa? Na ɔde sɔ n'ahwɛ. Na obua see wɔn sɛ, ɛdeɛ na Mose hyɛɛ mo no? Na wɔkaa sɛ, Mose maa kwan sɛ ɔntwerɛ Awaregyae nwoma ama no na wonyae no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Mo akoma di nti na wɔtwerɛ saa hyɛdeɛ yi maa mo. Ne firi adebɔ mfiti aseɛ no, ɔbarima ne ɔbaa ne Onyankopɔn bɔɔ wɔn. Yɛyi nti na onipa begya n'agya ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho, na wɔn baanu akɔyɛ ɔhonam koro. Enti deɛ Onyankopɔn de abɔ mu no, ma onipa ntiti mu. Na ɔwɔ fie no, n'asuafoɔ no bisaa no asɛm no ara bio. Na wɔsee wɔn sɛ, obiara a obegyaa ne yere na ɔbɛware ɔfoforo no, na wasɛe awadeɛ ɔbaa no fam. Na sɛ ɔbaa no nso gyaa ne kunu na ɔware ɔfoforo a, na wasɛe awadeɛ. Na wɔde mmɔfra brɛɛ no sɛ, wɔmfa ne nsa ngu wɔn so. Na n'asuafoɔ no kaa wɔn a wɔde wɔn baa no anim. Na Yesu hui no, anyɛ n'abodwo. Na wɔsee wɔn sɛ, momma mmɔfra no kwan na wɔmmra me nkyɛn. Na monsi wɔn kwan, na yeinom sɛ na Nyankopɔn ahenni no wɔ wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔrenyi Nyankopɔn ahenni sɛ abɔfra no, ɔrenkɔ mu koraa. Na ɔyɛɛ wɔn atuu de ne nsa guu wɔn so hyiraa wɔn. Na ofiri adi kɔɔ ɔkwan soɔ no, obi tutuu mmirika bɛkotow n'anim bisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ pa, ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa? Na Yesu see no sɛ, Adɛn na wofrɛ me papa? Obiara nyɛ papa gye ɔbaako, ɔne Onyankopɔn. Wonim mmaransɛm no: nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni adansekurumu, nsisi, di w'agya ne wo na ni. Na ɔsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yeinom nyinaa mefiri me mmɔfraase na medii soɔ. Na Yesu hwɛɛ no din, na ɔdɔɔ no. Na ɔsee no sɛ, Aka wadeɛ baako. Kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa, na fa ma ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ ɔsoro, na bra bɛdi m'akyi. Na asɛm no nti, wɔmmuraa de awerɛhoɔ kɔe, ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Ɛna Yesu hwɛɛ ne ho hyiae, see n'asuafoɔ no sɛ, Sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔwɔ ahonyadeɛ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ne nsɛm no yɛ asuafoɔ no ahodwiri. Na Yesu bua see wɔn bio sɛ, Mma, sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho to ahonyadeɛ soɔ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Ɛyɛ mmerɛ sɛ yoma bɛfa paneɛ aniwa mu sen sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri boro so. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, ɛneɛ na hwan na obɛtumi agye ne nkwa? Na Yesu hwɛɛ wɔn kaa sɛ, Nnipa fam na ɛntumi nyɛ hɔ, na ɛnyɛ Nyankopɔn fam. Ɛfiri sɛ, Nyankopɔn fam deɛ nneɛma nyinaa bɛtumi ayɛ hɔ. Na Petro fiti aseɛ see no sɛ, Hwɛ, ɛgya nneɛma nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Na Yesu kaa sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, obiara ni hɔ a wagya efie, anaa nuamarimanom, anaa nuamaanom, anaa ɛna, anaa agya, anaa mma, anaa asase, me ne asɛmpa no nti, na ɔrenya afie, ɛne nuamarimanom ne nuamaanom, ne ɛnanom ne mma ne asase mmɔho ɔha a ɔtaa ka ho. Seesei wɔ berɛ yi mu ne daa nkwa, wiase a ɛrebɛba no mu. Na adikanfoɔ pii bɛka akyiri, na akyikafoɔ abɛdi kan. Na ɔnam kwa so rekɔ Yerusalem, na Yesu di wɔn anim. Na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri. Na wɔn a odi n'akyiri no suro. Na wɔfa dumienu no bio fiti aseɛ kaa nneɛma a
ɛbɛba ne so kyerɛɛ wɔn sɛ, hwɛ yɛrekɔ Yerusalem na wɔbɛyi onipa ba no ahyɛ asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ nsa na wabu no kumfɔ na wayi no ama wiase amanamanmufoɔ na wagoro no ho na watete ntasuo agu ne so na waka no mpire na waku no na ne nansa soɔ no wasɔre bio. na Sebedeo ma Yakubu ne Yohane baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛpɛ sɛ biribiara a yɛbɛsrɛ wɔ no, woyɛ ma yɛn. na wɔsee wɔn sɛ, ɛdeɛn na mopɛ sɛ meyɛ ma mo? na ɔsee no sɛ, Deɛ ɛyɛ ma yɛn ne sɛ, ma yɛn mu baako ntena wo nifa, na ɔbaako ntena wo benkum, w'anim wɔ mu. na Yesu see wɔn sɛ, Monim deɛ morebisa. Mobɛtumi sɛ monom kuruwa a menom anaa moma wɔde asubɔ a wɔde bɔ me no bɔ mo? na ɔsee no sɛ, Yɛbɛtumi. na Yesu see wɔn sɛ, Kuruwa a menom no deɛ mobɛnom, na asubɔ a wɔde bɔ me no wɔde bɛbɔ mo. Na me nifa ne me benkum tena deɛ, ɛnyɛ me deɛ sɛdeɛ mede bɛma, na wɔde bɛma wɔn a wɔasiesie ama wɔn. na edu no tee no, Yakubu ne Yohane asɛm no anyɛ wɔn abodwo. Na Yesu frɛɛ wɔn bae, see wɔn sɛ, Monim sɛ wɔn a wɔbu wɔn sɛ wɔdi wiase amanaman soɔ no di wɔn so sɛ awuranom, na wɔn mu akɛseɛ nso di wɔn so tumi. Nanso ɛnte saa mo mu, na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ mo mu kɛseɛ no, ɔbɛyɛ somfoɔ. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛdi mo kan no, ɔbɛyɛ mo nyinaa akoa. Na onipa ba no nso amma sɛ wɔnsom no, na ɔbɛsomee, na ɔde ne kra ayɛ agyedeɛ ama nnipa pii. woduru Yeriko. Na ɔne n'asuafoɔ no ne nkurɔfokuo bebree refiri Yeriko akorɔ no. Na Timeo ba Bartimeo, onifirani no te nkwankyɛn resrɛsrɛ adeɛ. Na wɔtee sɛ ɛyɛ Yesu Nasareni no, ofitii aseɛ teɛ mu sɛ, Dawidi ba Yesu, hu me mmɔbɔ. na nnipa pii kaa n'anim sɛ ɔmmua n'ano. Nanso ɔno deɛ, ɔkɔɔ so teateɛ mu dendenden sɛ, Dawidi ba, hu me mmɔbɔ. na Yesu gyina kaa sɛ, Momfrɛ no. na wɔfrɛ onifirani no see no sɛ, Maabo ntɔɔyam, sɔre, ɔfrɛ o. na ɔtoo ne ntoma gui sɔre baa Yesu nkyɛn. Yesu see no sɛ, Ɛdeɛn na wopɛ sɛ meyɔ me ma wo? na onifirani no see no sɛ, Rabuni, mepɛ sɛ mehu adeɛ. na Yesu see no sɛ, Kɔ, wo gyidi agye wo. na ntɛm ara wohunu adeɛ, na wodii n'akyi ɔkwaa no so.